had a PC, nsuo ho asɛm ɛyɛ den pa sɛ PCC no nsuo a yɛde ma mpreko wɔ me farm saa no ɛno ana kuromu afɔ ne yɛn nyinaa yɛ no ɛne mpreko na yɛde ɛnum nsuo baako nti sɛ aban amɛhwɛ anyɛ yɛ mmoa bi ampɛ bohu bi wɔ ha ama yɛ a na sɛ ɛsi fam paa ɛni anyan nsuo no asɛm deɛ ano ɔden because ɛdu baabi a wɔn sɛ yɛkɔ adwuma ba yɛabrɛ abi ahomakye agya no oyiri be bibi kwa no wo tu ani ana oyiri no nche kete no so akos wan a asɔre ahomakye okope nsuo gu because of nsuo ni ha nti afno okochini akope nsuo gu nti ano anyan ntimi mieja ewere na kobi eja awo ba na onu be bi eja asɔre ahomakye wo so yan so wo ye fast na wo dwale ko adwuma okope nsuo abra ma wo dwale o ti ase nti ano ɔden nti aban ahwɛ ameboa ha ano ɔden pa kure de me braka na esa nsuo asɛm nti yes aban sɛ ɔmɛboa no ɔma yinsu bohu ɔno ɔma yɛ bohu mienu kura ɛbɛda nase aifa Nyamebekyere ɔbɔ me ɛna kura me ho kyerɛ me paa ɛna me sɔre na abɔ bɛ sɛ 4:30 kɔbɔ 5 metumani a me pɛsɛ me bie gya baako metumani a obi ani hɔ ɔbaa me bi sɛ so ɔkɔpɛ nsu ɛnkura no nso bɛkɔ school ɔmo nya nsu enware ɛne mpreko no nso na ɛnum nsu baako okay